Ebusia ma munyina afihia pasa amamo achenso. Baby amegyina eye Mampong kontonchi ebu ahia kuma nananom ahemfie na megyina. Asanteman awisia ehene. Asanteman nifa ehene. That's real sebo nso otoso mienu ekra koye no. Yero asante hene hye se amane kwanso no. Dwetadwa ehene wontina na konwa ne yenya ma ne nto wo ma ne nche. Nti wo hene hye adeduanan eto so se na naja kuma de fie a wotoso mienu Mampong hema enhwe na wonyi da sebre anamu sini amane kwanso no na naja kuma de fie etena se na wone na busu nyina ehia ye na obi ekwan ede to honom de ma de hyebrante bia se bi woye bretu ne a wodi ade wo Mampong yeye no o nyina de omudwa ato a ebaaye bretu ha anya se bretu opiesie na se bi woye Mampong hene enu nti bretufo ene di ade wo Mampong ye wo bretu ye wo botase bretu ye wo kodie krom bretu ye wo redu bretu ene ye wo wakese bretu a wo nyina eye efie enan a won edi ade wo Mampong na eno na da ye ode hye wo sebo nsum ena na naja kuma di fie otoso mienu ebo ne din na ebra wo bo ne din no ye nyina ye hunu wontentamfidie so nenso so no yante ho asem bia eno na nam so ma yero santa hene efre Mampong panyimfo ebusa ho asem na eno no wo kire mu se ebusua na na se atena nkonya no ese wo mo mpe no enso yero busa wo mo no omonya kwa adu bia amfa mo no entamane kwanso no yero santa hene ede de hyebrante ne hye ankobia hene nsa so mo nkɔhwɛ na amane no mu no de aka no wo mo enye emfa ento so eno nti amane no mo kɔto so na nne na amane no awie eno nti enne ene ye ba benya da sebre o sebo nso to so mienu Mampong hene a okra kɔye no ye ba benya na namu sini enti ba bi yegyina eye dwete ahemfie ene yegyina Mampong kontonchi ahemfie na amane kwanso no esanse Mampong hene sebi wonyo hene bi akeke ne nti no ne nsaye no o baby obekwa kwakusai ehonum no ye frɛ honum oman yahia mu eye kyenkudua ase obedi kan kwakoya amane ewo fitie mu okoya amane ewo fitie mu wi a ansa na mabehia mu ewo kyenkudua ase kyenkudua ase no obesuaye ede akyerɛ eye Mampongman nyina esanse amane kwanso no kyenkudua ase ene ye frɛ honum oman ahia mu ehonum ena nananom ene ahonhum ehia ehonum na sanananom pɛ sɛ omo ne Mampongman nyina ahia ehonum ena omo hia ehonum ena ye sebie so sebie nyado eye Mampong eginaye eno nti amane kwanso no se da se bre foforo ba sebi ewo se enhyehyeye ene apam ene sebi twaka bi ebeda ahonhom ewiasefo ene sebi won wa makra kɔ no entemo nti ofiri honum a obekwa kwakotena se ewo botase omabusua fie na afei so no adofo a omo ebeka no ho no omo nyina kwakoma ne tiri nkwa ewo botase ahemfi wo wi a obesesa no ho na wa betena se ewo simpie nso ha na natena nkonya enyina nso so aba besai ede akyere no ansa na wo wi a omo akwakobo yero santa hene amane na afei wo hene ama omo da Mampong hene ebekwa kusai ede akyere krobia refi asante kotoko hene otumfo se tutua otoso emienu enu nti ne de wo ba ahemfie ha de Mampong no yafade nyina yetuntum esansa asante eni akaman adwuma atade eye tuntum yenso yɛkɔ sɛ yɛsom nananom yɛsom asante ne yɛsom Ghana nti yɛmamrɛ ne amane ho hia yɛ nti no enu nti ne yɛnso so yɛbabie midin ede maame fos otwe de mpo Nyankopɔn ya no ebehia na de beto fom bia nso wɔ Mampong nso so yɛde ba besom makram